Edinchasron kofi oduma yengwa nenim ede brown. Ma wakwa aba eba safomame TV so. Bible masem kitwe bi na mepese me na wachi. Se yehwe ye awma na koso a. Some of the amaye no do na say yendwendwen no. Say manifesting the spirit of truth. Say yeda honhoma eye no kono edi. Bible akenkan sem yensa ena de amaye. De di kan no e asomafo nyuma. Ti dunso omodio no mienu kosi eduasa baako. De to so mienu no eye petrol ma edi kan. Ti miensa mudu miensa kosi eduanu mienu. And the chatwo no say Yohane Asempa ti dunai mudu no kosi eduanu baako. And yamini de gina so akasa ne Yohane Asempa ti dunai mudu nso pacho me kan ama. Yohane Asempa ti dunai mudu nso. So no kwa honhoma wi asentu menye no. If say ehunu no nanso enim no na modie munem no if say otimonchen na obetna mo. Amen. Nyame bisa anope ni say you can manifesting the spirit of truth. Ekra enedie manifesting ye die no die truth and say ye die. Manifesting yese bibi eda ne ho edi. Na woda bibi edi. Na spirit nsi ye nyame honhom konkon a ode bedum ye. Na truth nsi yese wonokwe eye wonokwe. Na wodebi eye wodebi. Wo ane ye wo ane. Na wodebi eye wodebi. Kokko ye kokko. Tuntum ye tuntum. Fita eye fita. Eno ene nokwe. Into manifesting the spirit of truth. Nini na asi chene se. Ye honhoma eye nokwe honhom edi. Nipese ye shake nkan sema ye kan ye na eni se bra Yesu ebeko wom. Na ode na no di sema etwatwo ede man esiafo. Se okono onya wonyanka. Na emom obesima na honhom konkon a eye nokwe no ama na ne na ba betina. Na me bisa ose kwan ben so na abefa so ama honhom no adedi a eye no honhom. Se ye shake nkan sama ye kenkan se ye na de toso dunum ene dunso Yesu ma ye anu yie ne sabi e wo hono a de di kan ose ye ndo Ewrade ye Nyankopon de toso mienu ni ne mu asenso afi de toso miensa ye ntima ne mu no so ntima ye. Na yeka se yendo Ewrade ye Nyankopon kwa enesen yenhwe ade bi wa ha so oba bi hia be ma no okasa odo na se be ma bi hia oba no okasa odo na odofo ye asen na eko se wo ye ade ama nipa na wo ntwen hu ufiri wo mu nyina enigye sronko odo sronko bi na wo de eye sade na ma nipa no se be kwa kowie o se be kwa kosi o sen emfa wo ho de anima ne se wo de wo se wo do ti wo do no ufiri mu ade nyina eye bibia e de ma nipa no fuwe. Sana se ye do Ewrade ye Nyankopon so a na ene ye do no se ye firi ye mu ade nyina ya kome mu ne ye bibia na ye de bedo Ewrade ye Nyankopon. Ye nhwehwe bibia emfue mu ye nhwe de ebekwa akosi na emum ye firi ye mu ade nyina e de do Ewrade empo bra ye ti fie ye mu mpo de na ye de ye mra ye na ye de ye mra e prohwehwe Ewrade. Eno na chese ye do Ewrade Nyankopon ye free ye panyina mu ye mra nyina mu ye sani nyina de ma Kristo e wodo a ye de do no enti ye ni ne mu asem so emra ye wo mi ye nkwasare na safo akwhye se Bible se do Ewrade wo Nyankopon di ne mu asem so entwitwa nipa na ntini enkontokwa eniewu emokro no anasa wo ye gidi ni wutumi etena se wa bra safo embehye wo se enye sa niema we nyina
Utumi tena se wabra wo mbokro no. Utumi tena se wabra wo ntwitwa wo nuana ntini. Utumi tena se wabra wo nkodi konkonsa. Utumi tena se ewa bra wo nkokontokwa. Odofo utumi yesa di we nyina na eche se wudi Awurade mu asem so. Ana yetumi yesa di we wa bra obi nhye yen. Yenye se yebema nipa ehunu nokra aba no nokra honhom no se yeda na di akira amansan. Ene se yebetena se wa bra obi anhye ye ebre yi mu mpo. Na yen kuntia yen nua. Yen twitwa yen nua nantini na yebedo Awurade yen Nyankopon. De to so miensa so yen tena ne mu no no so tena yen mu. Yen tena Awurade mu no no so tena yen mu na eti se yede battery ahye yen mu na battery ni control yan brabo. Yen yo se obi akwa no monsa miensa ne kire no no eno na oye efi se da samre no ensa no e na edi hine wo no mu. Sa na se Awurade tena yen mu na yen sia tena yen mu na se Awurade edi hine wo yen mu. Enti ni Awurade pese yede ya brabo yen eno na wo se yede ya brabo ye. Ye mmobra no se nia ye pe biara na emom ye be hwehwe Awurade ni nanim tew ede abobra. Praise before wanyum bi se ade bia meye anamo bia metu no bibisa Awurade se eye ne fe ana. Odofo ana bibi biara a wo beye no se Awurade ti wo mu ubisa ne se eye ne fe. Ana wo bo wabra bo se nia wo pe bia. Se wo bo wabra bo se nia wo pe bia na no nche se Awurade ti wo mu. Na emom se wo frɛ wo ho se wo ye gidi ni na wo pe se wo da no kra aba no edi no. Muhuma ya no kra no edi no. Ene na wo se wudi Awurade asam so wudi ne mu asam so wodo no. Na afi wugya wo bra bo nyina de ma Kristo ni a Kristo be kira wo se ye no eno na wo beye. Wo betu anamo a Kristo enije ho. Ana wo ye bibia wo bebisa wo ho se ana Awurade dia me ye ya wo fe ana. Se wo ye gidi ni a wo tu anamo a eye honhom anamo no aba. Honhom a eye no kra honhom no anamo. Odofo no pe me de masemo ba wieye na me ka kire wo se wo pese wo tu anamo eye honhom a eye no kra aba no anamo a enye do Awurade wo Nyankopon di ne mmra sem so na afetina Awurade mu na Awurade nsentena wo mu ma wabrabo enya adanse mfa ma afoforo ebre mu odi ni sabre yi na enni kwan se wo kotwitwa nkrofo ne ntini ekobo nkrofo apo ene nkrofo kokko age wonne amapa bi firi wonsa ma wabrabo nya adanse ma nipa hunu na wo hunu se no kre wo ye Awurade akoa na wo da honhom a eye no kre no aba no edi. Nyame nhira no nka wo na ondom po wo ma wahode a ubetumi ade agina edi adanse a eye no kre honhom no aba adanse. Amen.